Pacho menya mansia, ma miensa, mema miensa. Omu nyina akoye krachi. Ndi otoso nan ne di kan firi mo ne nu so akora. Ba wo mo e kai nyina ma hwomu amoma ye mpanyimfo bia kura ni nsan no adwuma. So we be start retire upon ho pe na yare abefa no ko saa kopim se omu nyina to twa e panyin no kura wuye be 1.5 year ni. Ono so konya case aban case bi mi edi ni tu. Omu ani 10 years. The 10 years ni mu na Obahin bebre na no boku are no mawa no asante kotoko no no so ni ebedi akon aboabo ho etio ne to na sakra abo adetema mema nyina kwa bademoba Alandu Media so enne ye Mother's Day special na ye Mother's Day special ne de ye ni ye maami bi ne ne ba be che na brabo mu enkomo ye maami otwede mponyankopon dom ne mamunsia no wasie wo mu enyinara na no wane ne nana ba ko nete hona mre ne ahokyere ntine nana no so kɔ yakoye nani operation ensam na doso edrubre bi se ya ye ditietie ne de ahye ye ho nkura ne afa nso ye de apem de akoye nim se ye agedefo entine kan ho ne maami mo nkomo no ye oni ye nche na brabo mu nkomo amjidi se ofiri mu fia ye tie nkomo ni hwia de wo famu nyina wa brabo mu no Mother's Day special ya Alandu Media de so mo no on se be so nko de amawo na ye wi nso ani akai mo se amanfo mo wi 98 83 ebepum 85 ye maami Prempeh de ka munim ne pa esi yama maami atena sene akwaba ne fa nkomo twetwe na enfantom so medin de edeba eba akope maami Fauzia ka se be subscribe no ahya ma afofo so enya bi ahwe adechima ma se de kan de to manim se ye ne maami ebi ba be bonkomo Mother's Day ye ne ye Mother's Day ne ye mata nyina enna na otwede mponyankopon edumu bi ye funu enso mo nya baatan odumu bi ekunu enso mo nya yire na so ye maami we die wo ye baatan mu baatan ankasa enya ne ye funu die nko a na ne kun bi bia de gise wa nuru ne pona no wo twam wo ne mpoma chikura wo ka wa asama ye komkɔ utimi frew wo mo wadwane ye di enne ye maami ne ba ba che na brabo mu nkomo ewi ene no so edi eye Mother's Day no so abom midin de ye ba kopɛ eye maami Fauzia ka say Alandu Media subscribe ne share ma fofo so enya bi so enhye owo me mo official Paul afin ko meto ye da ne de yete Nyankopon adawroma eye pa ni nsa hoden no wo ho nim de medede bia mekam se Nyankopon be mo wasere mate ansa mate na mpa che fro se pato midin de Lucy achi na mpa che wo betimi de wafa obetimi de ya yafa wabrabo mu kakra ja abrabo na shase me wo me Prempeh college 1954 and aja ebe ware 1972 okay ami sha brabo na sia na me ye aduane eton nkane na me sha sia ye no na school fo ne ba me pese me ton ma wo mu because omo ye de boarding for the actually na teacher ba ko ka headmaster ba ko ka say ebi ye day the day fo ne ba me ton ma wo mu na day fo so betoto ya na borders nso hu ne ye na fe de aye apeja kosoro na me ne mu ye adwuma saa to 1988 ona me adwuma ne break 1988 and so shall say 1972 akopam 1988 ni oton che na oton de na me ton benku ene aduangale die yabete ene mutu na me ton ma school na din be na school mo no obi ade ne mu omo frɛ me Atiso school fo na ma me din no so wa bia na neteso Atiso omo koye ayia omo ko omo stadium ni na yum ko ball ba bia
Atiso duane no mode ko Atiso benku sa na asema sa te sa na asema ba no mode konkoni ayi bebo twene wo mfie timi no mode agoro kyere pa nti obi wo ho ba obe gina ho sema ne de anyi wo msi fa de bra odi besi wo hu se wo to aka na so ye de ma 7 no woko even kura na jobe 11 to 12 okura na ebebo punu ye pe beans ana nkwai mitumi sore sevu mu za na me no mutana ya to say me wura be call retirement to hono na edi two free Prempeh college ho yo na se we ni nyina na se wo awada Nyankopon do mu nkwada sen pa cho me nya mansia ma miensa mema miensa na omu nyina we omu nyina akoye krechi enkwada nsia no eba ne say de otoso nan ne di kan free mo ne nu osu akora ba wo mo eka nyina ma hwomu amoma ye mpanyifo bia kura ni nsan na adwuma so we be start retire upon ho pe na yare abefa no ko saa kopim se omu nyina to twa panyi no kura wuye be 1.5 year ni oni twato na we ne de fa cha yen se ye de wo be fa ya wo mu na se ya wo Nyankopon ama wa fa ma wie omu wo no panyi no do di kan efiri mu na se do akọ ofiri mu no sa ana ba akọ nso ye no nso ye na dwuma nso free mu nso ne to so mienu one wu to so mienu ono ye dwuma be ono ye ayi wo mo ye oven no ono ye pan no ayi fidiom de toto pan no eno adwuma no ye ya no ye so pon no ho opon no ho no obi be hu ne shop se do si ye adwuma no ka chense wadwuma we die utu kwan a ebe boa o na akula esu ko Nigeria okoye no ne homepage fo no kokasa no mtisa adwuma we no de ba dia wo be mani baabi nti akula homepage ni ka chense o meye lete emfamra no mo nsan no mo mani baabi na wonya adwuma akula free Nigeria be duru ya obeduru Sunday anopa Monday Tuesday Friday na akula ifu no daso ewia kete mantene yare de hia meti yan se ye me freme ye be frame enso am ko duru adwuma no obia ni ho aya afofrofo nkwa na mse ana de asem obia ntumi ankasa ho na me sister penyin ba bi gira na bisa ansa na de asem o se nye bibia na mse bibia sai e bia na o ma me na yare a na yakohe o se da bi hono obi sam se me ni nua aketo no free Nigeria ba na o yare ana na mse me ma antene yare no se no kure wo fa se ba ku free school ba ya no be ka kire se ne wo fa na ewu wa kwa bebe bo no ho akwa ye adwuma ya pe ba bia ma obaya ne nansa so woko wa anyare da bi yante kafra ti akula free mo sa no ye bisa ya omudi mi ba fie na che se akoye no kure te ma me bra kura tu ka ko komfa no chi ho omkoye o na che se o mo kire na jebe na ko se mo kire ti enu free ho na o papa so free mu 207 akura free 205 o papa so free 207 e free ho na je se o ma ya kanyina sanso saa menti ase to nyina enti papa ne free mu no ho na sa to aso se o se emma mienu no ba ku di kan wu akra o wu eni 2 weeks pepepe na ba ku so wu ase nje so nyina wu akra no yare mante ne yare he mante so yare dem ti anse ne kunu ne freme se ene mante asempa am se adan wo so ba na atwene ni ahwedan nam se kwan ba so e de asem wo yare ya na wo se ai na moje tu nti esi en wo free mu no moyende wo so wo mo kire ampa me kwan na esa na obano no ofro sa ware no ote ase na ntokwa onka ho story bia so no betra ma be 3 months ansa no woko nti okoduru okura no se 2 months okura no wanya e no di free duko free mu na ono na na edi dodi kan free mu na chi ana ai na so na ye oba ketwa ai wona na za ka oba panyin so so wo oba panyin so na onso so wu onu wu ye mkosie we free akra be duru ya ni week na onso wu ye ei ti ono na yinde
Debi antina ni week no. Wo kwa akra na ono panyin no so yare ana. Ah, one day no yare. O yare pa ma me hu sa akra na yare ma me dina ko hospital afi hu se ne ho sane ne kakra akra. Na we nsu free mu a ne ko ba ya na yare nsa boto no onsu di free mu. Na ante we no fa emu adin na so no ye ka baatan ya ene ye sua de se ne wotwe de mponyankopon adum wo yafunu na sa won so wa che obi a na wo so hu se wo mu wani ku onkwala no ho pa maami wan fa ne man ni agro na panyin na ofiri mu a wo se no ndo no wo yade no asa ye ba ne de kan de din komo so wono no fiti ase nyina ne nkwala brem nyina na wo wani yade a wo hwe na de no ko ani mu sa me hwe na ma okoduru training college. Training college mu wa na afi de oba wa say so on we blending ti omoni ema bibiri omo record to oba ka say MP machine bi ma no kwa o record anu aba fie no abesua papa yi say abaya ma scholarship na ade ntine ensa ntoto nyema wonto akulesi mi nko school me ye ya empower anko eno o de ko won fa ne first born yensa de bae na ja me hwe no nso wo ye to wo ye no didi mu an o san ko school esa ko sha sua craft to hono no baia wa training certificate adi akọ enkawe application so ko pejuma wo free wo bedura na yare enso bo no to ha onsu di free mu anya adwuma no mpo just na watch mienu na watch mu de sie wo mamienu na ketwa no so na aka no so ndi seja oyibo de minim ono ne kwan ofa so wuye no na anu odi nso nyame de wonanim de ye no woye na anti me nhwe sese nkwada no na aka baako panyini ono na ye omunyina panyini pato no ono nso ono nso kwanya case aban case bi me di ni tumu o man 10 years the 10 years ni mu na 10 years mu twa 7 years anko di be firim o ani e frame me sa kula ne yare o mede na kwato emergency me ko 3 days pepepe en o sudan ni e hwe ewiase 3 days ko hwe no antara no mo se na yade ne yade anu odin ana se nanka nke sika bi ko yanka na hoto no no mo si MP sika bi mra 3 million no mo fa ntwa ne scand no mo hwe bebi ayare no wo no mo treat me fra busun obi ankasa me fra obi ankasa enaja de nyame so be ye no waye hwe akora no wotete enaja wo de fra no ntina chese akaka yense ase ante na me shawde na ante se no nkwada no omunyina ejawo nanano mansa no omukro kura emanu mienu wewu mienu sese abaako de akoka akra minim bia wowo ni papa owo ni papa nche o papa so ede na kole koye no onfa ne number kura ye me baba na number wo me ho ti ana me frɛ wo mu ani no madi nkoma fere owu ye wie na says be ma na fa so yi chip na to atwinu ye frɛ nko ante de me ti ase ne se be ma no de wokɔ yi ase so obi yi ase no obi ayi frase na wokɔ ya wota atensem wokɔ no do aso to fom o te san wona ne yere ne ntiye esan se de wosi eye nka anya bia no ka wosan ka wote ne nka enso wokɔ ne no ano no ante hwe na se woni wana ti ha e pa cha ha de me nko na wona me nana ne wa ha se onso wakodi takrade school nsemunti America kra me nya adwuma me ntumi nhwa no ana ojo so okwa na bra panyin ho okoy no mso je no tra se o meto no school no so ho timi wo ha no bae so obefa ne ne ma akọ am so kemi ntumi nsizi nti obekọ no ko nti se wo ho onso ho de saka wo nko a ka me nko a no ha na wo ye den na wodidi aja nyame pen wo ye da dom for dom ya am tuma ye kakra di last 2 weeks na emu odin ma me na mtumani a me hu bebi a me mfa me frɛ me nua ma ye mfi me
ɛna me frɛ me ha me sɔre me sese ho na mkɔ asɔre ba ntoma na me de kɔto asɔre mpanyimfoɔ n'anim sese ana yɛ me operation esi me mpagya di emudu te sɛ nso me dada me kɔm na ɛde me te me ba be pe bibi kakra akodi asɔrefoɔ na anka me umma me kakra na me de be di dwa me di sese yɛ na anti operation da bani operation omuye me March no na say if ma December ni mu no asa December ne free December ni mu ansa na ai wonana no ekɔ no na de na wo ye ne nkakra na mu dididi a afi ya ho de ne kɔ kra no tata nkwa na me nya fiu me ba ha se na minim sɛ aha me ton ne mama ya dom me se na ha new site to bia so de ya no ɔkɔ isa anadwo ana dwana me kɔ ne mam kɔtotɔ ba ne eguye timi ne me nana ne diye edi wie na gya yetena e ba bia ye fa ye plan ya semu nti se na se wani no na operation wo ye den na ye ko nkoma na o chesu nyame de won de me se de bia me ka so o cha de free soro e be si aboantate aso e kɔpo ase to onu nanim me ko December na mani ne sha ase yam ya yi mani ne ba 10 years ni na me ko hospital ti December no ewura December no man mani ne sha ase tutu me na me se ne me be ko hospital na me ko offense me ko no ma maduro be gugu so na adwo na me da ho ko check up sa fedie o March no me ko no me se o me ma me date no mo ma maduro bi na me be operation to me date ni ma me hwɛ ade na ma ho di ntumi ya gi me sika me ye dey ena bisa nurse ni se me sire na me bisa na sem kakra bi na operation na mo be ye me no wo be gi me sen ena o se o hwɛ computer no so no se o adwumakuo bi afa woka afa manini ka na de me me ye ni se express no mo de be ma me no eni aduru de be ma me enu mom na metua ho ka enu me frɛ me baba ako me sister panyini ba na me frɛ de tu nanim sɛ yesi be me operation no enso sika sem to ana akwala ne sende miska na jam de ko ya ye me a me de bi to aduru me de ba nti de ka ya me sa be ka chen se sika wo de ma me e bi aka no so ma no wo ne fadidi ene sɛ ti se do ba de wani ni ye ene de ye ne mo me sa ye sa wo nko ana wote na ndi se yesi meme mpagya de mu dunia de se de mpa na wunya ye ya nka wo pɛ nsenya de mu du yense se onkora obi ani wo nkyɛn aka wo nko a wona na no so anka mbeta wo nkyɛn so ama wura akyekye nso so no mu nyina nso so kɔ ndi se no de na se boafo bi boa wa wonya so mu de ye bibia nka wo pɛ na nka wotimi de akwa aba kakra Antinya me baya. Ese okra mama pagya me table na kwesi bare. Ena me hu ho ai mpanyimfo ni bi. Committee for senko pe baby. E mama na me fa table ni besi wo. Aja mole na meton a oye na kakra. To wunya mole ton a ma nya me kakra bi di ka ho a. Na se bojwa ha. Dada be yanka de bia butimi asori akwa na ma efi se nya se obi a wo hyase a yankopon dom nkwala na firi mu mako no no se ya na ye gidiefo de so to de bia na ya ba mabu nsori ni nyina wo fam no ba mabu da e wo nyame so mo da bi eno kura na hye medin hye me nkunan se bible aka emra Job konso hwe mu no otintimi no de no ma Awurade so anyina ama o hwe na ma ne hunu nyina mu e ma obedi nkunim ti saa na me so me di me wre a hye Job mu se Job de kwan nyame fa so boa no saa so no so be ye me ti nyame na ya wre kyekyerefo ona kyekyere nipa wre ti uye kunani o uye wisia uye jankao me de bia me to Awurade anim so na hwe wisia kunafo ni nyanka nti ono ahwe ye so na de odi bi kwa koduru no de akudu nti
Ma, where the Abrabon ye kase will be our bob brapa batanya wafemu pa wafem. Wafem ye pa. A foot will be now what the matanya and no more sebi. And sorry to more munya one but travel young coupon. A foot will be now what the moment. And dear so soon a ma wunya would you dear Gina Mopepum Sabria. Or that's what cry would you dear. Kakra meka kire amansa nyina emu maya ne mema ye mpanyifo ye na ye mamefo ne ayifo nyina se meka kire mu se enso hwe de beba amane beba na wotumi tintima e wo wurade mu a ono ne be page office ono ye wabode ye ono ebo wonim kwan wo de wo befa so ma obi bia ye de asiyi timide ma wrehye mu se awurade ne ne hwefo to wonhwe ye so tidana akuya baya wo kwese me puno na no sa na mama na tworo aguso se awurade ne mehwefo se me nkwa na nkwa aka to atwo awurade ne hwefo na agu odan kwa na no so no na hwe me so ana jude so me koda ono na de ne ntuma kata me so ade achi a wasana pagya na masori ababonten ti me mfa mani nkoto ade foforo bia so ka yankopon no nkwa ho na ma efi se enkoda yi sha se so mu firi mu no obia ma woncha na se obia no unya kasakasa bi emfa ntu wani mu mfra wo se ana so obia mfra wo se wo baifo da na wana wa ukuma sanse batan de ene kantema nipaka nanu ya kabia chemene ni 3 days every baby and ba mi nana ba ko kwa frame komodi die ma batema nana hwe wo yi am sesa ai wonkwala na wu ye nyina no woni mu bi am so mi de minim hwe na nyame nenim ona de ma me no asa agimi ntwe mfa se kan ana aduro ana agyan enkotwa me ba mene na me ma wo na ba se wo mehwe me na de ntina mi san kokum sesi a meto a me mobro we na no me ho kire me why na me friend say bremiska but friend me bra several times ni kasa twice e from me friend na phone belly pa enso wo mfa so me nka me ba wo ho a onu be hu se me ma me yesi mana anya bia wo frɛ ba ko na ba ko afa wo frɛ mi no no be ka so na hefa too many abudin too many baby anya adwuma te de wo ho no abusia enne nkoma yebedi ye na me ra ho a mama bubu a mama hu de menye me ho ante edaben na wa wotena se a wo hwe wo chihwe wonim a wo re ho pa se wo ba wi ase ne tasisi de tinka me wo ba wo ho a se me mfa me ha nkoto obi so akora no be ko mre bia ye koye me operation o mi ma oyibo ti ase no so na de me koye mi bibia mu akora na hwe me nka ne wo ho a so ya na to da me kai akora no ya akora bone kora untumi nto ne ntwene to no wo hwe me se nka obi wo ho anka obeboa me ya sem de me kase itu kase me na makumema me penesa abusia ye na ye homra alete mama mo nyina kwa ba de mo ba Alandu Media so ene ye ne mama ya na ene e bon komo edin a Prempeh for modinim no ene Atiso ene Mother's Day na said the Mother's Day ya na ye no no kan ma woni nchen ya nkan ne beche abroso na esan say yankopon to ne nsem no na enye ne yefun ade nko na na ne kun ho tisa wan fa na fechire unye tiem kasa Atiso kom de mepe wo de ababa besi ho eno ntine Alandu Media yenso so ya bai ene ye maami ba be di Mother's Day no abomo owo me
Efi se ukọ ha wo munyina asọre wo mugina wachi pa wo ho. Wo mu na eboa me. Fa me dan ho. Me dan sika sa na makoto wo manim. Ni yatua. O mutumi hwe me 7 good years. 7 years. 7 years na church ne hwe me. Asọre ben a? Church of Christ. Hey. Na me kon bantuma. Na me ba bare. Te se bare na me som. To mo bare fo ndo ma ya ade. Kopim se e ba panyini firi mu a me sister kuma so frem se wa se ne dan asi ha. Na won nyem betena mo wi mu adwumanti. Se me se metena atena mu dia. Me mehwe. Na jam be hwe na me se me dan. Se na advance me ko fa na ne se jam me de betena. Nzansa han de what ha se kan ya kura ni nsuo ni ha. Dabi. Kan ya. Nsuo de wa na ukọ wa de. Me ko no soro ma bosa. Na se doctor nso se me nkura de mu de. Ko me ko na sister no huma. Wa ma ne ma. Aji ade na sansuo na breme. Isanet. Oh, me pacho wo number. Wo number na mobile money. Pacho ai. Pacho number na say. 055 471 22 32. Pacho yen sense number no so bi. 055 471 22 na Prempeh fo a oboa wo mo ana say omobedidi no ho am badge be na no mo ha adwen pa 83 wo ho no mo ha wo pa oh na you are near you credit bro me credit say nya asam keto obi tumi dia you abesoa me na ho nyina na edisisi obi betumi ato aduane me sevo ankwan ne mo nso mekọ akonnom ne asan atama base e beje nkwan ma san sa mo e bi o mbo mo de gare ka ho no oh dokunu nyina no mo da ba di bankun to bankun na kakra bi no aje nkwan no da ha kodi sare no mo yem ya mi sumi nkase me ma na ko wi ade wi da bi nyene sa on be kasa so de be ma oh ene wo me ne ye ba ya ye cry nsema de kitua wi ene aduane ya ye de ma wo eye happy Mother's Day nzo otwede mpo nyankopon bra wa bre na nyankopon agusu akora wa wo nkwa no wo gide se nyankopon wone pa wo wone ma nyankopon be mo wasre ansa o me mo di wo nkwa na amen na wo mo bo wudin se wo ba ifo oh o mo nyina be hu wo nyankopon ne ma pa wo wode ma nyankopon ko so anu nhyira wo ko so antu gide amen abra to de ka krebe ene ye de ema na mi nhyira pa amen na me shira mo so mu nyina adwumakuo ni nyina mu mpanyifo nyina de nyankopon din na ehye mo din se won koso ndi monim na mo so mo fa no korɛ ene gidie emfanya adwuma no no abepeja mo ti de meka no yanso ye da se pa na Alandu Media na ye ba ye na ye maame ya bebo nkomo no eye na ensem bi wo ha ya na awerɛho oba tan bie ni ho no mo twede mpo nyankopon bedom ne kunu adom ne mma oba tan bie ni so ade hunu ne senko bebo abrewa na ne mma etwa ne ho ahia ma ne nananom nso aba betwetwe ne bie na enya ne senko oba tan be sie ne yefunu mo mma nyame dum ne nsia wasie wo munyina hwan ne penise obi am penise jese otwede ampo nyankopon wonum adeche mu nsem no ono nkoa na te saa niema bi sei ase na yedi ka ne maami be bonkomo emma Prempeh amanfo class of 83 and after so class of 85 and 86 mo share ye bo say ye betem nka mutu munua be mama ne behweye ye rakodwebo ama wo baaye na so bepem ne ye gidi ye se ma hoboa na nya nsu ye nti ne nya ntem nka sesei no ye seremo me maami no mba ne ye di atodwa no wa wo mo bia opese ode boye maami emfa Alandu Media so fafa ye maami so na otwede mpo nyankopon se so wo ye maami nua wo ye ma wo nua no ya ama no wa anya ama me a wa anya ama wo nua wa anya ama me na sake ye ne omo ye ne omo siri nya omo ye omo se ne omo sere na so omo ye ne omo su ye ne omo su a otwede mpo nyankopon tie ye kokuo mu mpaebo no wa ye de amaye sade ye maami ye maamo no momi enya ma ne sara na mde mo gide wo nyankopon mu se
Nyankopɔn wɔ nneɛma pa bi wɔ n'anim ɛno nti na ogusu ma ne wɔ ne nkwane na hoɔden bɛpem sabre nsa nka de ofa mu ne de nka sabre nka wɔnte ase enso na Nyankopɔn akora na bɛpem sabre a watwe ne dan animu Awurade ne mehwɛfo Awurade enne mehwɛfo say ya ne ekwa no Alandu Media so ɛno nti sa wo bibia mumye nyini emfamoa na nnura na eye wono no wo yi bi de boy ma ne ye fe ɛna amanfo adrum so nsɛm de mo ye memma so de mo kasa mo wo memma mo ye mo bibia memma na mgidi ye sɛ ye bete mo nka so wo memma na otwe de mponyankopɔn ye adoma ye besa aba bi mu no na edidi sɛ mo matuma na mo wo memma mo ye de ho aseda so brɛ mo wo memma midin ye de ma me Fozia eno ye kɔ no asɛm ya bɛka de atwa to asɛm meka atwa to ne adom ne nhyira onyankopɔn na dom no wasan hyira to nhyira mo wo mo bibia nya kama boafo bia ebeboa me bia Awurade nto ne nkwam na wo nhyira ne nnwuma so bibia ntoto yie ma yɛn enya me nkwa na me sira fa wo boafo bia wo hu sɛ ne nua ho akyere ne bia no wotumi boa no na bibia yie enso de ho aseda mo nyame mase enso so ye da wase Nyankopɔn ya adom be sha Alandu Media so ka so be subscribe no wa sha ma fofo nso anya bi ahwe makramo